deɛ sɛ yɛ wahunu. Yɛka sɛ yɛbɛhyia nnɛ, na adɛn na woamma yi? Mante abɔnten so aso na mente. Hello? Hello, Felicia. Felicia. Mepakyɛw Felicia sɛ ɔnte a wo deɛ san yɛ na frɛ no bio ma me na me deɛ mehunu sɛ ɔte because mehunu dede bi a ɛwɔ background a Felicia bɛka sɛ ɔnte me nka me me ha dede bi ani hɔ ɛni ha Hello Fili Hello Fili Ɔkyɛ sɛ de mete kakra. Okay sɛ sɛ deɛ ɛyɛ kakra me se yɛhyɛ sɛ ne yɛbɛhyia na adɛn. Ah mekɔ sɛ ma na maka kyerɛ no sɛ mentumi mba. Deɛ nti a. Felicia, wunnye nni sɛ nokorɛ bɛpue nti na wompɛ sɛ ɔbɛba no? Mpakyɛw se? Mese, wunnye nni sɛ wo ba a nokorɛ no ɛbɛpiepie nti na wompɛ sɛ ɔbɛba no? Boapayɛ. Anokorɛ bɛn? Oh, ɛnokorɛ sɛ wo ne bɛrima te hɔ na bɛrima foforɔ nso saa fa woɔ. Ɛno na, mpakyɛw, ɛno na naa no mofrɛ me a mekyerɛkyerɛ mu no. Ebi nka, ebi nkae. Felicia, bɛrima no se sɛsei wɔpɛ sɛ ɔyɛ DNA. Ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔyɛ DNA. Wɔso osusu sɛ second born no ɛnyɛ ne dea. Mpakyɛ me mante ne yie. Ɔsɛ ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Mese sa mese ɔpɛ sɛ ɔyɛ nkɔdaa no wɔyɛ DNA. Ah, kwan da hɔ ɔbɛtumi ayɛ. Felicia wogye di? Yɛyɛ na sɛ ɛpa hyehye a ho ka nyinaa wobɛtua o. Enti sɛ nokorɛ bi wɔ hɔ a na waka no prɛko. Mpakyɛw sɛ yɛyɛ dɛn a? Mese sɛ yɛyɛ na ɛpa hyehye wo a wobɛtua ka nti nokorɛ wɔ hɔ a ka no prɛko ne yɛankɔbɔ ka. Ɔno nso kwan da hɔ ma ma ɔnkɔyɛ. Felicia, ɛberɛ a wohyiaa Same no na wonim sɛ ɔwɔ yere? Ah, me sɛ me me baeɛ mahu sɛ ɔwɔ yere. Oh, wonim sɛ ɔwɔ yere nanso te aseɛ sɛ ɔne no ɛbɛtena. Sɛ ɔne no wɔ mpakyɛ wɔhu sɛ ɔwɔ yere na ɔsɛ ɔpɛ me wɔsɛ ɔpɛ wɔhu wɔnim sɛ ɔwɔ yere na wɔwɔ ɔpɛ me aka ho ɔsɛ ɔmo wale deɛ ɔbɛtumi biara ɔbɛtumi awale me papa ɔnwale baako mama fɔɔ so na nwale ɛnwale no mepakyɛ. Okay, enti sesei mɛfa sɛ sɛ woaware na barima no ka sɛ ɔkɔware foforɔ aka ho a, wo deɛ ɛnha wo? Ɔsɛ ɔbɛtumi ahwɛ yɛ dɛ sɛ ɛnha me. Ɔno aka sɛ ne papa wɔnware baako. Dabi, mekyerɛ sɛ, seesei sɛ woaware na barima no, barima no, wo kunu ka sɛ ɔware foforɔ aka ho a, ɛnha wo? Ɛna mese mepaakyɛw sɛ ɔbɛtumi ahwɛ nko deɛ ɛnha me. Oh, okay. Um, mate, ɛneɛ, na kyerɛ sɛ woasi wo bo. Mm, because Na ɔne ne yere te kama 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 kama. Na na ɔkyerɛ mu sɛ mo first born no mo brɛ yɛ paa ansa na mo nya because wo ankasa wo ka kyerɛ no sɛ awoɔ ho ɛden ma wo. Ɛyɛ nokorɛ? Ɛwɔ me me ware bisa no sɛ bɛrima bɛn na me ware na na ɛwo amba me ne ne tenaeɛ na ɛkyɛɛ na awoɔ no amba na na meka me bisa no sɛ me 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 kunu no hwan me ware hwan na na mekyɛ awoɔ a manya ansa na me ba me ba hyia no bisa Na no sɛ wo bɛrima ne no. kunu koraa na wɔ mpena. Me me wɔ mpena na kyerɛ sɛ me maware no anaa? Ah mekɔ kɔ wo. Na sɛ same Ɔno wo na ware wɔn wɔn dabi na na wɔn sɛ ni na mpenafoɔ. sɛ na sɛ same ɔnyɛ wo ho adeɛ but wo nna wo mienu. Mpakyɛ wo se? Me se same wɔnyɛ wo ho adeɛ so wo ne no awo mienu. Ɛsɛ me ne no tena ase me ne no tena ɛ so na wɔ se wɔbɛyɛ me ho adeɛ nti ma wo tuu na wanyɛ me ho adeɛ nti me ɔ nti na me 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 twaa so na deɛ me ne no twe mpena ma me ma mente ne fie. Mente mente no hɔ. Ɔte ne baabi na me nso mete me baabi. Sɛ Na ɛno sɛ ɛno aro sa me yaw, wo ne ɛno Nana na ɛnyɛ ɛwɔ mmerɛ sɛ serem. mekɔ akɔwo bra Na sɛ me me aro me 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 ne yaw, mo wo ne nyɛ ready Nana na sɛ ɛwɔ yɛbɛtena ase. serem. Bàtà se. Aro me yaw, nyɛ wo ne Nana ɛwɔ serem. Me ne no ayɛ dɛn? Aro me yaw, nyɛ wo ne Nana ɛte serem, na wo ne no nte wɔ serem. Me ne no te. Na aro me yaw, na ɔnyɛ wo mpra, na ɔnyɛ wo mpra ne daa wɔ serem. Nti na me ne no te anaa? Ɛno na mebisa no no. Me ne no te. Ɔyɛ me mpena, ɔte ne baabi, me nso mete me baabi. Oh, na, na, oh, na allergy nso ɛ? Nti agreement bi aba sɛ yɛbɛwale, ɛna meta mese me mewo. Okay, okay, na sɛ wo ne no twe mpena wɔ serem, na mo ntam atete na sɛ nka woasan aba Kumase na woaba abɛnya Same deɛ a, Aremeyɛ aba a, ɛno nni sɛ nka asan ne no kɔ nante biom. Mpakyɛ wo se sɛn? Mese, wo ne Aremeyɛ a wotwe mpena wɔ serem ɛna mo ntam tete na aba Kumase ɛna waba abɛhyia Same. Enti sɛ Aremeyɛ a wasan aba Kumase a, deɛ nti na wosan ne no kɔka som? Me ne me ne no asan ayɛ dɛn? Na wo ne no anka asɛm. Tam a Yeremia bae, woansan ne no antwe mpena. Ɛda no, ɛda no a Thursday na ɔde baeɛ, manka nkyerɛ sɛ wɔbaa hɔ Thursday na wɔbaeɛ a wɔbɛto na akasakasa baeɛ, wamma me hɔ bio. Ba sɛ na wo ne, sɛ na wo ne no wɔ hɔ ansa na wɔreba fie ama akasakasa aba. Are me yɛ ofiri ayi yɛ kasa esire mu ba yɛ aboabo aboabo ne fie wɔ hɔ na wo nkɔ hɔ ɛ aboabo na wo nkɔ hɔ wo se dɛn. Mese yɛ na ɛwɔ sirem da yɛba ha na yɛnim yɛnim baabi a ayi menim baabi a na ɔte na Boa wo ɔno boa so wo boa wɔnyɛ ɛna nim no baabi woka a sɛ mete. merɛ fie ana ɛna no nyɛ wo na aka kyerɛ me sɛ are me yɛ a ɔbaayɛ no wo ne no na wo ne ne Ɛna mese hyehyɛ hɔ ne kakra first day ɔne wo dae. na mpakyɛ tie mese ne first day ɔbaayɛ no na ɔba hyia no na nkasakasa no baayɛ na wamba bio. Nti are me yɛ a baa Kumasi wo ne no Wɔse ana. yɛ baa yɛ yɛ yɛkɔ so ɛtwe mpena na ɔse daabi yɛ baa ha no deɛ na yɛnim baabi a ɛte the first time a ɔbaa me hɔ no no. Nti mese are me yɛ a ɔbaa Kumasi wo ne no ana da. Me ne ne dae. Wo ne ne dae. Wo ne ne dae anaa wo ne no ana. Me ne hwan a? Mese are me yɛ a ɔbaa Kumasi wo ne ne dae anaa wo ne no ana. Ɛwɔ he? Mibisa wo, ɛwɔ ɛyi baabi a na ɔteɛ no. Hwan hwan ateɛ? Ah, ɛnyɛ baabi a Aremeyɛ ateɛ na ɛhefa na ɔne ɔbɛda? Na Aremeyɛ fie kora ɛ ɛ ɛ ɛ ɛhefa na ɔte? O o bisa no sɛ ɛhefa na ɔte? Enti wopa kyerɛ sɛ nsɛm yi a Sammy ka nyinaa yɛ atorɔ? Ɛ, since a wo ne no traeɛ no, barima biara nni hɔ a wafa wo? Nna mese momma no kwan na wɔmbɔ dua. Mese apart from Aremia, Jacob ne hwan hwan a wakeka nyinaa me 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 ne wɔn nni hwee yɛ. Me ne me ne wɔn nni hwee yɛ. Maa meka nokorɛ o, na wo wuo bɛn o. Bɛɛma yi sɛdeɛ n'ani asi Oh, abere no. ɛbɛn, ɛ, o, momma no nwu. Mepɛ paa, mo, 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 momma no nwu. Na wonim sɛ wo ankasa, ɛyi, wonim sɛ, ɛɛ, sɛ wompɛ Same a, adɛn nti na, ɛɛm, ahyɛaseɛ no a woanka ankyerɛ no woampɛ ne baabi antra, anaa na wopɛ ma. Mempɛ no anka me ne no nwu mmienu, mepakyɛw, mempɛ no anka me ne no nwu mmienu. O, wɔse nyɛ pɛ na apɛ no, na ɛma na na wopɛ, enti wo ne no nwu mmienu na. Ɛna wapam me, na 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 me ne ne mempɛ no anka me ne me mentena ase ɛma me ne ne nwo nkwadaa mmienu. Na saa ɛyi ɛyi taxi driver yi a wokaa sɛ wo nua, wɔno anyɛ wo nua, wose wo ahwan, ɔno nso anyɛ wo hwee, adɛn na ɛtɔrɛ bi a wo nsekyere nka nokorɛ ɛmfa nkyerɛ no? Wa wanyɛ me hwee sɛ sɛn? Wanyɛ me hwee na me fiti ara na mesesa me nneɛma fi efiri hɔ. Okay. Ɛno a yɛredi nkɔmmɔ no, wose wo na na ɛwɔ sɛ nka wode Same ba, na ɛnyɛ ɔno na nka ɛwɔ sɛ ɔde wo ba. Meboa? Deɛ ntia? Wose me na na ayɛ dɛn? Yɛredi nkɔmmɔ no, wose ɛyɛ wo na na ɛwɔ sɛ wode Same ba ha, ɛnyɛ wɔno. Deɛ nti na na ɛwɔ sɛ nka wo na wode no ba? Deɛ nti a? Ɛna mese me mempɛ kɔbra kɔbra ne ayi baabi a obi bɛtena sɛ ɛtenetene ne saa na sɛ mesi na ɛbɛgyina ha yi na mese me na mamfa namba no ɔsɛ sɛ mesesa me nneɛma nti masesa akɔ nti menni problem biara. Na kyerɛ sɛ sɛsɛ deɛ nti na mamfa no ankɔ baabiara. Na kyerɛ sɛ sɛsɛ deɛ wate wate aseɛ sɛ woagyaa no. Me na gyaa no. Ɛɛ wate aseɛ woagyaa no woasa nneɛma kɔ yi deɛ sɛdeɛ sɛdeɛ wosi kan deɛ wonsa mma bio. Menkɔ no meyɛ dɛn? Nti obi se sesa wo nneɛma kɔ anyɛ saa wonkɔ adwuma a mɛma wontu wo nan nkɔ baabi a wonsesa wo nneɛma mentena hɔ ɛnwo wura anaa? Ah sɛ adeɛ a Nneɛma na woyɛ wɔsɛ no. mesesa kɔ mɛtumi nya kwan kɔ m'adwuma na me na Adeɛ a megyaa no woyɛ wo na no gyaa me. ɔmpɛ wɔno ankasa so ɔse baabi a woyɛ adwuma seesei koraa ɔsuspɛte wo ne w'adwuma wura no kunu no enti na ɔse wama wo sika sɛ wahyɛ wo dwa sɛ nka yɛ adwuma wɔ fie adɛn na wompɛ sɛ ɔbɛyɛ na asomdwie aba. Ɛdeɛn na mampɛ sɛ mɛyɛ? Wɔse wa Mo wɔ ankasa ɛ ɛyi mommra fie ɛyi mmɛhwɛ same wo se container na nneɛma edwa egu mu no. edwa edwa wɔ edwa bɛn ne dwa bɛn na wɔabie de ama no. Ah mepakyɛw mo deɛ mommra fie mmɛhwɛ sɛ container no wɔafill asi hɔ na mepɛ sɛ mɛyɛ a na obi dwuma na mepɛ a mommɛhwɛ. Dabi o na mekyerɛ sɛ adwuma dodoɔ nti wopɛ akyerɛ sɛ wɔnhyɛɛ wo dwa biara. Wɔntua sika biara wɔ he? Wɔnhyɛɛ wo edwa biara. Na sɛ sɛsi ɛsɛ metɔn bibi edwa no na ɛnyɛ mefa memfa nduru ten bags. Nso abɛduru bɛyɛ sɛ bosome se nsia, bisa ɔno ankasa na te hɔ no, nsia na nsa a, gya nni hɔ. Samina nso mede kɔ akuma. Samina ne fa so yɛ sɛn? Wogyaeɛ no, transfer no sika no wɔ he? Mede si ne nneɛma hɔ na nkɔla yɛ ne nkɔla no nyinaa gya de si nneɛma. Transfer no wogyaeɛ no, transfer no sika no wɔ he? Me, me na metua light bill. Me na me fill gas. Me na metua nkɔla school fees. Me na metɔ. Na ɔno no se wowɔ abɔbɔgya na mepɛ sɛ mɛyɛ no. Mɛkyɛ sɛ na magye sika no adi. Dabi, ɔnsɛ sɛdeɛ wo kunu si teɛ no. Sɛ sɛ wo pɛ bɛɛma no a, obi wɔ hɔ koraa no a wɔse mɛnyɛ adwuma tena fie, but wei deɛ wɔhyɛ wo adwuma, wɔse neɛ wɔpɛ ne sɛ wo bɛ wɔ fie na wayɛ adwuma, adɛn na wonyɛ no saa ma because wo wo sika no a meba meba Felicia, Felicia adwa no a wodie no wonyi mu sika nfa nyɛ hwee, wɔno na ɛyɛ biribiara wɔ fie, enti nka ahaw ne sɛn? Ɔno na ɛyɛ biribiara wɔ fie, me na mehwɛ nkwa, ɛkɔm adidi o, ɔmo taade hyɛ, uniforms, ɔmo mpaboa, me na metɔn. Wo boa na san ya frɛ house eh, headmaster no bisa no wan na ɛbɛto yɛ ne school ne school uniform no ɔgyina mu kɔn so sei mesi me ni sika ɔngya na bɛso no so a na mempɛ sika ma no no ɔgyina mu kɔn sei a mekɔ bɔ bosea na awɔ adwuma wade bra na ama no kɔtɔ eh, girl no school uniform no boy no the same thing. Ɛyi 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 Felicia sɛ woyɛ sei deɛ a wonim sɛ woama atamfo anya no because ɛyɛ wo nti ɛna ne first wife ɛkɔɔyɛ ɔdɔ a wɔdɔ wo nti ɛno nti sɛ wo nso wode no fa kwan wei so a na woama atamfo anya no. Me mpakyɛ manfa no anfa kwan biara so manfa no anfa kwan biara so ɛsɛ wotu wokɔ baabi a wɔmpɛ wɔ ha wokɔ ha wɔmpena wɔ ha ɔno kɔ na waware no. Nti na mese, wonim sɛ woreyɛ bɔne bi a, wo deɛ bra na yɛntra mama kuo ɔmo nim, ɔmo bɛto wo fo, ɔmo bɛkyerɛ wo deɛ awadeɛ life teɛ, na woasua awadeɛ, deɛ wo ne bɛrima bɛtumi atena, ɔno nkoa na ɛhia mi, wo se woamba tena TV so, yɛ a yɛatena TV no so no, wo boroyɛ. Ɛnde yɛbɛkɔ akɔtwe no firi fie aba. TV no so no, wo sensen yɛ anaa? Bra na ɔmo to wo fo, ɔmo kyerɛkyerɛ wo deɛ a ɔbaa ne bɛrima tumi tena no, Ne yɛn tena ne yɛn hwɛ nkwadaa no wo se wamba yɛn a yɛte TV no so no wo wo kyɛ yɛ. Me de me nkaa sɛ ɛyi nkwa yɛn hwɛ nkwadaa na sɛ me nkaa sɛ me de nkwadaa kɔ baabi na wo pam me no nka wo pɛ wo nkwadaa hwɛ na ɔka wo nka wo nim sɛ me de ɔde wɔn bɛkɔ. Adeɛ bi wɔ hɔ a wo nso wo yɛ a bɛɛma no ɛmpɛ nti nti na adeɛ a wo yɛ one Felicia one bɛɛma yi wɔ se ɔmpɛ sɛ wo bɛnom nsa nsa yi wo nom adeɛ a bɛɛma no mpɛ na wo yɛ. Wonnom nsa. Felicia, mese wonnom nsa. Felicia, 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 wo ne yɛn nyinaa yɛwɔ kunu. Nea barima no se yɛnyɛ no, yɛyɛ. Enti barima yi, wɔ, waka akyerɛ wo, one, ɔse ɔmpɛ sɛ wonom nsa. Nsa woda so nom anaa woagyae? Felicia, mebisa question. Mese nsa, woda so nom nsa anaa woagyae? Meda so nom nsa. Ɔno koraa wɔnnom me me mennom nsa. Wɔnnom nso wɔkyerɛ deɛ wɔnom wii me mennom nsa. Mebisa question, memmisa wɔno no deɛ. Mese wo wonom nsa anaa woagyae? Wɔnnom nsa no koraa wɔte sɛn? Felicia, wonom nsa anaa woagyae? Mese kasa sɛ wii na mennom. Ɛnyɛ wɔno no deɛ na meka, mebisa question. Mese wonom nsa. Enti ɛyɛ yes or no, nsa no wonom anaa wonnom, ɛyɛ kwaduhunu na ɔde bɔ. Me na wodidi m'atɛm, ɛnyɛ ɔno na ɛnyɛ ɔno na ɛka, me na mebisa wo. Enti sɛ ɔpɛ sɛ ɔdi m'atɛm a, na wadi m'atɛm. Me sɛ wonom nsa because wo ne bɛrima bɛtena na wo wompɛ sɛ wobɛtie bɛrima no asɛm, nea wopɛ sɛ woyɛ na woyɛ, ɛbɛyɛ yie. Mibisaa sɛ wonom nsa a, wɔsɛ ewi na anom. Ɔbisa me asɛm a, meyi ano. Na mepɛ sɛ metia no asɛm kyerɛ sɛ ɔbisa me asɛm a, meyi ano. Enti mebisa wo sɛ, barima no, ɛnneɛ wompɛ barima no? Wo, wo, deɛ wohia firi ne hɔ na wohia. But seesei, woahu sɛ, woahu deɛ wama n'abrabɔ ayɛ? One, wo wo nti, ɛne wonim sɛ Felicia, wo wo nti na ɔgyaa ne yere. Wo wo nti na ɔgyaa ne yere. Wɔntumi nkɔntuo ne kukuo na ama no yɛ saa, ɛba saa. Wo nso wo wo nko ara na wowɔ bufuo ana? Wo bufuo ana kyerɛ sɛ woabɔ dam ana? Eti ma di ma tɛm adi asa me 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 papa me me paa o wakɔ ameyɛ tuufo wahunu ɛnɛ deɛ wo ho ɔden paa wano ɔden paa wano ɔden paa. Na mo bɛyɛ den paa because me nokorɛ na mepɛ. Ma Hwɛ wotumi no di yie, m'asɛm andi me parents ebia nyinaa ɛna ka ho. no barima no ka asɛm bi kyerɛ wo a, ɛnora na woreka kyerɛ Akua. Ɛbɛduru berɛ a ɛmu ɛden no, wonhunu wɔn nyinaa wɔ wo nkyɛn. Let me tell you something. Mo wie a na wɔn akɔ na obi atutu ne nsɛm na wɔn de agu aso mu na mo akoma ayɛ dendeenden. Nanso ɛberɛ a deɛ ɛmu ɔden bɛba no, Felicia, wonhunu wɔn nyinaa wɔ wo nkyɛn. Let me tell you something. Ɛberɛ a emu ɔden bɛba no, wonhunu wɔn mu nnipa no mu baako koraa no, worepɛ no ama no aba wo nkyɛn abɛsa nsuo de ama woanom. Wonnya obiara wɔ wo nkyɛn. Enti mokɔ a, momma wɔn ntoto nsɛm ngu m'aso mu. Momma wɔn no, wɔn na ɛka kyerɛ wo sɛ mɛmma, nanso yɛbɛtoa wɔ hɔ. Wɔn na ɛka kyerɛ wo sɛ mɛmma, ɛne woama, yɛbɛtoa hɔ. Ma, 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 ɛnyɛ me na maka akyerɛ wo. Ɛno na maka akyerɛ woɔ no, ada asɛm bɛba no, ada deɛ ɛbɛto wo bɛto no, wobɛhwehwɛ boafoɔ na wonnya, wobɛfrɛ yɛn na wonnya yɛn. Meba. Maame, na ho te sɛn? Nyame adom ɔba.